Ahemfo nwoma etosu mienu tinum. Na Syria hene sahene Naaman ye onipa kese ni wura anim. Na owa animonyam efiri se ono so na Awurade nam gi Syria. Na onipa ne ye domerima otumi ne ho enso no oyare kwata. Nso na Syria asafo bi afiri adikọ. Na wakofa Israel asase so abayewa kuma bi domum aba. Na osom Naaman yere. Na oka kire na wura se, sanka me wura wodifo a owo Samaria no animu a ene anka obesa ne kwata yi ama no. Ena oka kire ni wura se na abayewa ofri Israel asase so no ka. Na Syria hene no kan se, Konabra na metre Israel hene no ngoma. Na osim koi na ofa adwita dwetikase du ni sika nwita brampim nsia ni ntade nsachira ho du kurai. Na ode ngoma ne bra Israel hene se, Se ngoma yi ka wonsa hwe masoma makoa Naaman aba wo nchen sesa ne kwata no ma no. Na Israel hene kenkan ngoma no osunsuane ne ntade mu kan se, Onyankopon ne me na mekum na mama nkwa. Se oyire suma ama waba me nchen se mensa obi kwata yi. Ampa monhwe nhunu se asam na orepe me. Na Nyankopon nipa Elisha te se Israel hene asunsuane ntade mu no. Osoma ma wakọ ohene no nchen se, Adenti na wosunsuane won ntade mu. Manomra me nchen na wonhunu se odifo Israel. Ena Naaman ne na ponko ne ntiase nam babegina Elisha fie puna no. Na Elisha soma obofo ma no kọ ne nchen se, Kwana kodware mprenson Yordan mu. Na wo ho besane aba wo ho. Na wo ho afi. Ena Naaman bu fuye na osimu koi kan se, hwe meka no metrim se fre na obefre aba begina ho abo Awurade ni Nyankopon din. Na ode ne nsa asra ho na wasakwata no. Damascus nsubonten aba na ne papa nyense ne Israel nsuo nyina. Anka mere nware mu na me hu mfi ana. Na odane ne ho de abufuo simu. Na ne nkwatwe pini beka kire no se, Maja se adekase bi na odiyifo no ka kire wo a anka wore nyo ana. Na nkantom se waka kire wo se kodware na wo humfi. Ena osane de ne ho kọbọ Yordan mu mprenso. Se de Nyankopon nipa asem no tie no. Na ne ho sane ba mu sa abofra ketwa honam. Na ne ho firi. Na osane ba Nyankopon nipa no nchen. Ono ne na safu nyina. Na oba begira nanim kan se, hwe na hunu se Onyankopon bi ni asase nyina so se Israel nko. Na afeje achede yi wako ansem. Na ose Se Awurade a migina nanim ti ase yi. Merenye hwe. na ohye ne se onye na wampene. Na Naaman kan se ente saa ma wonfa dote a mfunu bonko mienu betumi aso ama wakoa. Na wakoa remmo ohye afode ana afode biara ma onyame biara bio se Awurade nko. Asem yi nko na Awurade mfamfiri wakoa. Se mi ruare kọ Raymond fie akosori ho. Na otwere me nsa so na mekoto Raymond fie. Se mekoto Raymond fie a Awurade mfamfiri wakoa asem yi mu. na oka kire no se, Ko asomdwe mu. na osimfiri ne nchen kọ kwantia bi. Na Nyankopon nipa Elisha abofra Gehasi kan se, Hwe. Miura eja Syria ni Naaman yi. Se waanye de ode baa no ne nsem. Se Awurade ti ase yi. Metumri kameti no. Makoji ne ho bribi. Na Gehasi ti Naaman. Na Naaman hunu se obi di mrika di na kire no. Ofiti ase na mnu mu si fom behia no kan se, asundwe mu ana. Na ose Asomdwe mu. Miura asoma me se. Hwe. Se mrantie beenu a wo free adifo manu mu free Efrem bepo so aba me nchen. Mesrew. Ma wonjwete dweti kase bi akone ntade nsachira ho mienu. na Naaman kan se, Pene na jidweti kese mienu. na ohye no. Na ochechire dweti kase mienu no moa mienu. Ne ntade nsachira ho mienu no. Na ode soa ne mrantie mu beenu. Na osoa di nanim. Na oduru kokko no ho no.
ɔgye wɔn nsam na ɔde ma asie efie na wogya mmarima no kwan ma wɔkɔe na ɔno deɛ ɔba begyina ne wura ho na Elisa kaa sɛ, Gehasi, ɛhe na ofiri? na ɔse, Wakoa nkɔ baabiara. na ɔka kyerɛ no sɛ, Makoma ne wankɔ. Bra ɔbarima no dane ne ho firi ne tiaseɛ na mu behyia wo no. Bra wɔgye dwetɛ na wɔgye ntaadeɛ ne nwunua ne bobe nturo ne nwan ne anantwie ne nkoa ne mfene nie. Na Naaman kwata no bɛfam wo ne wasefoɔ ho daa. na ofiri n'anim firi adie na kwata ayɛ no fitaa sɛ sukyerɛma